aba amansane winyano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winyano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winyano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood yo abusia fo ya damu nyina se obade ense obia se waje bre na wo hwe Kumawood TV adom ene mobrohu ena asome na onyina so a ene yeda so te ase enhyiranka obade so aye ensa wani guso hwe Kumawood TV afirikase agentra ha ewo wiase nyina obia bie ne TV a Kumawood TV ene wo hwe adentina nkrofo hwe ensa adepa ena nkrofo ene di akire sebe yese kwache na ade na efe adentina obi atwam o se ha ade efe o enye bibia ewiase se oye wade yi a nkrofo ye de eba ho enti Kumawood TV ya wade oye na we nso de enye ba akofo de e nyina ye de a enti Kumawood TV no agye me so sen ye na edi mu a oba de nhirawo se ne wagye bre na wo hwe ye abusua ene ye ba bedi nkomo na nkomo kese pa na ne ye ba bedi efi se manya osofo bi manya osofo asenya okomfo enti na mebe kanem ye no nyina bom na mahwe adekoro wo ho osofo okomfo enti na asem na no odin nya daje na jebre na tena se na hwebi na tie bibi efrim na bia meka cho se platform we eya adesua enya atemdedie so obi ka bibi na se no wadwen kwa eno nche se dinatem because so nya daje na wutia ebi ade okeka nkwase asem nanso asemfo ba ko bi bepie efrim a enya nsasem no afa na de account de ho ena ma ye hunu se wanyini e wa adwenem obade nhyira me a me di dwumade ho chia me no me di major prophet Charles Opoku Dako me pa cho frem major so na oba me sunsum dwuma mu di a ye frem the great oracle 1 obade nhyira ma me na me homra na ye mra matwetwe nkomo me dase Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa bena upe biasha amansane winyano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa bena upe biasha amansane winyano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane
yena yedimu Sini papa be na upe bi ahwe Amansane winya no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahwe Amansane winya no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahwe Amansane winya no baby ya ya musia ya damu nyina sisimu age bre na matwen ne akwaje enkrato aba ene ampaya a edwa ene asemtra eda epono so ene say pull him down attitude and directions ade na mpesa mekire yi say yantwe obi mfiri soro say obi aduro so ne yatwe na behwefom emre emma abibi man esense ye bebu obi ama na duro soro ye ba behwe eye anasa enye na ahobambo eye anasa enye anasa direction menchemu mpa menka na sa akwankyere yantwe obi nhwefom na nipa na yatwe na ahwefom no so ahobambo a na hwe ase ebe yi anasa enye yi wani asem tire da ho a ye pese ye bobo hu enti oba de aye adom ye nya openin kese a okasa na no eduru dwem na enipa di na chie enipa hwe no no ya adwuma pa ema enkrofo hu se ampa we de ade oye efi bi ene ho enti Jebrai na me introduce my guest na yemfa dwumade no enhye so me pa cha me dase opening kese be mo akwa me hu wo hospital so ache ohu ona papa wadaroma mahwefo ni bi nimu da ebi nso nimu ebi anne ene bro obi kura hyeda wo tintim na fidi akoto Kumawood TV so obi sasa na opani be na no fe say small boy o so opani o so akwada o so ede o aha oba de esira wa sa na tie aha enti me pato be bodin na wache wachira kwan wache de wutimi ye no wo do number nso atato bia no wanum asem kura na aka obi akoma na opese onya wa Nana show boy Odifo Elisha Nana show boy Ana Odifo Elisha okay wow na nana wada wo ye sofo na wo ye ede odwumade ne sen okay that's right okay wow nana ma onne no so kakra ma me na o kasa yie ma mu medase edi okay so o ba so fodie mu dia ye fra Odifo Elijah ana akọ akomfose mu a na show boy ente se emu de ayiro ente se emu de na yemfa
yam fa ne mienu ne yan combine ne momu ana ye wo bi afia ne asatu no dini Christian ne nyina yetimi friend bia wo giso abusuafo osofo Elisha anaso odifo Elisha na na show boy oba asofodie mu a friend odifo Elisha ba okọ akonfosem mu dia na nanom so mu a ye friend na na show boy ya se ya kan ha no emra ya kan mrofo nyamfa sofodie nyama ye na obinfo biara ye friend konfo obi a waben bia na ye friend okonfo okay ena se dunsi okay nti mra akosi broni di we ni baya na broni di ne bedane ne ye pastor asesof okay nti me se me ye konfo a ye de ko akosi broni di mu a me ye sof wow because me tutu a won bone me sayade ye okay your problem do wo hawo me gina se kona no ekoma emfa won so esrem ni wo ya santini wo dagatin wo ya frafrani wo ya nwrani wo ya hwandebede nabi okay tumi awrade nyankopon de asoa me so etimi ba bia enim aman we otika aman we die honhom ekuta me no etimi mfa wo debede bi nsida okay ya etimi fa ba bia sanity ya do obade ase nana show boy me yanya complain about your voice okay nti sade me bubom ya bubom sa na bibia ntimi nya kama emaye efi say madi wachi kakra ma interview pen menim hawa wa ho odensi wo soro ya ene wa ho fama na de wutumi ye enti wo betra city so ana me huhu na afa wo me wait me huhu fa de ne bubom me fidi na person de kwa so say kasa no a me kanu bubombo on say o brebitu a sele ni party bia na no ma bi sa o musa ye me ka so to mate wasipa ya sa na ye enkane ya na me gina bonte no na me Dimitri nyina sifo endai my akopra enti ya na me tete so nana me da ase wakasa okay me nko o personal life mo bebre na number ben na o yiso se nke so obi person ofre wo a me number betina nyame ye 0244 91 60 21 0244 91 60 21 and 0248 87 55 29 okay nana ehfa no wasori dan wo ana wasone ye ana anya sare ka ya mason ye wasone say ofuase kokoben eye santase wuro pechitre de wuro ofuase kokoben ya na se bekwaye wuro okay ye hona mewo enti so obi pese oba wo nchen a obefa ka wan obetimanya ka ewo sofolai obetimanya bi wo santase obetimanya bi wo ofuase jin run about obetimanya bi wo ketia bekwa run about nso obenya bi nti o card no nso so okọ ya nya kwa ne nyina no number ya ofogu ase kwa ni abusiafo nkoma ya betwetwen me pa cho se wo asemisa bi ananka to so bi a enche mebie phone line no nemo se wo baso a mesro bebre education mum yemfa efri kwamponche breso ne aka cho se wo befra fidie so a eya adwumo fidie ne kakra se de be ya de memeka wo bete na de wo so ka mesuma ye de mate enti sua na fato adwuma me na ne ya ba besua de me mpatem de die da bia se da meka kire wo didi atem e wo show so a phone on to phone ma me eno anse e bedum no phone kura e pa o ye hwe anim odin so ye mfa wo be ye den agro na ede agro so ofre me pa che ye nsu ya de na bibia anya kama nana akoyo opening kasi me hu se asem bia si o man mu a ya na wano duru dwem wa ye obi a onye kohabra ujina konfo anam ujina sofo anam ena ujina wiase nso anam eno ne ade a emma me pe wasem ya always ya na me pese me ben wo ye on interview fi say asamba ya de nyansani na kasem obakwase ade ye mpe no wasem mu obi a pe bakwase asoma na so obi a mpe na gudie obi ampe na wo mo obi a mpe na wo medase enti asamba ya de mpanimfo ya wonim die nya pani a adwene woni tiri so oya akwara no wanyini wa adwene mu a sa nipa ne hia no nana matena Ghana ha mete Ghana ana me firi Ghana nti Ghana asem na meka okay ma study akwasi broni
esu ene ne ban ene ma study Ghana enso yesu ene e ban there is nowhere in the western world so benya broni bi e wafra kotena fidie so say me ko gumi nua bi ani mase ama na dwuma sei me ya ma me nua bi ho akere no me de obi ko ba bi akwa no me kwa akose no but obaye ba mu ha say ya saa de no e ya kwa habit na wote yi na dwa mete yi me in case bibi sabe atenteho etu ameto me mfa ni dia me ko batra na ma ba besewo so me so bi so tu ameto na so me de me nhwe enti saa suban wo yi wakwa penin kase na wa sa wodwene ho a ya na etesen eye enu nti na kwasi bro ni friend say pull him down attitude yan twi nipa na mara fom eye na asenye okay edi kan me da wase bebre na me tia Kumawu TV so ahwefo nyina awrade nyakopon hira mo amen mo kase mo wa kontu mo Ghana ha awrade nyi obi a busade ne susuye awrade mo obi ayokodo ho amen opanyini me da wase bebre e wasema o kan se enkoma ye di no eye adusuade sanity ahwefo behwe ne ya eye ade ne yesua de wunim no bete bi nso ade meka be na wutrime no mfa enye nwanwa last minute be du be bia be hu se de meka no eye we mo opanyini de mi hu ne se bonipa ote se bia ye bayifo obi otwitwa ne nua na ntini ya bia ye bayifo asemi me sunsum mu no se me sunsum oja okay and the whole world Ghana de obi an se show boy there sunsum adwuma na me that's right e fan from fiti ya na de mame kan sa an se opanyini onipa wodwene ade ye opese ese no won ese ne baye enye de otu anadwonko na ebayifo debi se me ne wonam yi ade bi wo ma akwan ma bi a menye ska pese me ye na wo ye me jejeje na se me dia na me shiska na wo ye me bayifo okay enye obi otu nkuna ebayifo okay na mo nipa wo mo nipa ma na brabo enkoso bia won ye friend bayifo to be treat me ne de me de bia me kan fa me se me kama me ho okay me ne de obi ote se bia ebayifo ma because nipa on pese wo nua be kosoro but one wo bi sentem bia kono mom na enkosoro so on do ane nam no nipa ne ye na nipa ne ye no on kan to the sense nipa ne be hwase tem wo betia no so abata no afo no asa de pia bontene awokadras na me kanse bi se ene Ghana ha won papa so nipa bi ka cho so do wa absolute no apana cho no atwem odo wo no ma wo tamfo nya wo yonko bi onti ase opanyini eya me kasa fa ni social na me kan no ma bia me hu osunsum mo because so bi benya wa ye wa na ye nipa wo ben na wo ni bo ena abusua bi a wo firim ena se abusua ne mom na eton wo de wo ma bontinsumi no mo ayew ne ya bow from o wa brabo oh fine anso be fra bontin be ye wo no ne ni pakro no wo ne na koye ho namba ako sanity ada so do ho akọ kan opanyini enye yi se efie bia ni wa eja enim enti obi adidi ko ne fie ba so be firi bia ba abeye wa ebi a wine na ejina no kasa ti de bia me interview me ya me nipa bia nyina very careful it's a senipa de wuti bia hwe no kasa yi papa okay nipa no kasa me ka no opanyini enuma di nipa faso no obu akra wo sua o kasa tia wo bi wo anya problem but wo nyine ye no atwa na wo awo dia wo ntim wo bi da ma ye bi ho adwuma da obi nso wo ye ne ba ye ne manyina ye yadefo wakasa tia wo bi pen ene nipa nde saade no aye no but obetina kwani na baby basabasa ni asofo ni akonfo adaada afo so ni adaada ene we na efiri baby a efiri entu ni papa problem ba ya enkoda wow ene papa obeka so odo wo no wo be wo no na obe wo be pe information obi a waka wo tokwa no no atado ko gina bontia be ka wo nsem a ensem fata se esese wo ka wow ya no asabe gina bontina ka etentem bia me suro nipa waka obi ho nsem kyerɛ me wo ko bontem be ko me hu nsem kyerɛ wo sa ho na na mapam wo firi nkyɛn because wo ye bayifo ma me ya the name of baye no bebre ntiase enipa bi susu sɛ enipa bi a wotu ene ye na so ye wotu enumere na efre no bayifo ente sa na mo nipa won pese wa bra obekɔ nipa oye twitwa na ntini enipa wade ekoso a wotumi fa wa mi se nipa me yonko ti wade wo so no asa fa kyerɛ kɔ ba amane enipa wunya asɛm bi kokɔ mu a
wotimi fa kire ko ba asem na mane obontim ni pem ku ani mas no wo se nipa ne yobayifo de me ka tota se nipa ne bayifo ankasa nipa wonya adwuma bi ye wotimi fa kwa bi so din trom ye yi wo difri adwuma nim se nipa ne yobayifo eya mbusa me ho se entum ye yi se nipa no efina adwuma ye nipa na katwa bebre wa eno ne ade a me amenti ase enti ye kan beya se amai o mai na se Ghana man ya metima me ka sei ebetia obi obayifo nipa ekonkonsani enipa beso obi abra obokoso enipa e pesame nkuminya okay se nkrofo no mo ye bayifo ankasa ye ka bayi o mo na bayifo okay bayi because minim se no ma na mama mfo bibi masa obi timi nya wade na wade ba no nim se ye nadamfo ehwa na obi a nadamfo ni ko se oh be ma menya do ye good o mema ne de obi a pese e bone bibi abaso enti wo ka se ya nadamfo but yon ko ni free hono na minim obi kura o nadamfo no bi keke wo de ne ba me hono straight for nana me pese oboa me ngam se ade wo se me yonku bi be ma bi a ye nam be ma ka be ma ne be peme no me yonku ne se wa kwaji aduro ena yo obepe no watoka nyina ntimbe so ma wade ni bu na ga ndika bo ba betu sa metena sia mehwem wo sunsum no na enye ono kra be woni be ma ne ba bia ba be ma no enipa aka so ponte no so pen ne se oba no wo mepe oda o mehwintintu se enibre ene ya yes ento wo beifo to ye konfo anya papa bia yes na nko ayo ama on ja ha ebi te se ene akonfo mu TV so a ombubo buru om de senema mesende ama me ye packet no dry me ye instant money ama omu nyina ya dada presa no de me ma ye bi atwam e pure aza me ma ye bi 15-20 the first ka diska fatem me ye siam ni nyana e atoro de me kan so ti ase yes enti se o bibi how na de koma se e convert for TV so enti wo de akoma se de ma betin ma bo mani mburu se de ma mesende ama me instant money me ye siam panyini me ma loto number e toro adada eni pakro be twa wontoro de me kan so ti ase enti se ni pa wo du problem koma na obeji ni wo diska no but adwuma no ntimi ye de enyama papa between some no ka se enipa your problem papa ye nipa ye problem pa ni anu asem Bible say di woja ene wo nani na wonkwa awale wasase so sanity wa anka ne ko papa so yesu obi osunsum aso ameken sunsum nipa bi ohwemi bia be hu aso ameken ye problem ye nyina na ye nwia mo bodam ya de ko nyina ye ne ko faba because ya no asem ne ntabia ye gi ye nipa bia ni di enti ye kasa kire nipa bia ye nwene so wo hwa oba bi ne ni ye bia ba mo se won ne da na asem bia bo mo ntem ne se oba ne bina no ka asem kire ba ma na oba ka sebe ka fraud sebe ka fram te bia ba ma no o so mo de ne be pa sebe ne to sana ba bi so tumi so ba mu a ekwo so ba bu oba ne ne ye o de ba ye oba no be ka se te se on ka so oba hu bia mu da e wasase so ba se o bu oba na wo de oba koya we mu na wo fim sa o ka so oba ho a eye enome e da obrabo so enti esi e very careful yenhwe ya no kasa ye ya no kasa yenhwe ne because ya no kasa de komu so sunsum no makra e weke kese e manfo problem yaw omu komu omu ya adwuma na ahye yo obu ama kasa tia na opanya adwuma ska bi be kan se bi obefa be se no o di tua na woka wodi na tem okay na nay say men sam famra wachi okay wo hwa Ghana ya onsem de kaka se kwasi broni ana broni bie na obekwa akotena fidie se me kwa akotwa me nu agu me ko se okay ho no de omu ne ye eye de bia me kan se ena na me kamba ni nyina de se nwa na ene bre me medwuma ehuri o de ehuri enti onya platform kakra bia ne mass do eso enyina nso obetwa onua bi aguo esese odina kan sem unje so ma wonim se hwe ye asofu ya odi atire kura asole bia no ho na me de wo ebefa yi asole bia no akabeko bi because sofu ye sole a ne preach be ko ba ni na wo ka sofu preach tia we enso so tesa asofu na ankasa kura na ye hwe o masom no de interview o ma ankasa condom o mo ho eno na de bi o mo condom mo eno ne ade ya me amedwen ho hwe just recently nansan ya abrantie bi sore ko jira platform bi so egu osofo ba ku bi o kuma se gu nanim ase poto okum ne ma ena de ode ate asore no ayese
ewi ache no asaba gina say opachew no wo ka de anya hype wo ka gu nanim asese be ye ono ne nanim bebe nyam ana me no ka se wodem ya minim ni nyina ye wo enipa bi a se wo ye sofo wo say e comfort me ka ha ka ye wo nkrofo bi wo a kame akoye say menim se de be ye asama wo kan am se be ye no say e ade a menim so man na fifiri be ye o se akoto be ye na firi ba bi o social media ba yi enka e ba se be bo nipa but Ghana haide e ba se ba be say because obi ni kunu ho a oyonko pese owura kunu aware num ekose aware no eso obegina social media obi abona wo moden ene authority na form se nipa me ensa bete wase na kwasi ada se ma sorry ni enye easy na form obi betimi onso okonpo ohuri wa pampam twaw no si wo wonimu da enso nsem obeka no obepamatare no ho yepe na sa suban ofiri se efiri hen ene bae efiri asofofo na ene bae minimi muntia me kasa asem ade entra minimo de pa but ene mimi body bi wo ede dia mempe yesu ade enti yanka obi ho asem de omu nyina ne se ene asofo na abapanyin omu hye obi achi ne yesum akogye jo koye no condemn obi si no te so te de make so te ase no condemn na onu momu dia te so o condemn se bia na asole man be hunso nye na komu nyina be batia na ebusa me ho se ndi si eja Ghana obi eja asole na ka sofo ba ko onko abeti 100 ni penya obi se sofo bi se kwase ewa Ghana asole bia nyama no wose wuro manye akwase was from America nana me pa tell oh mama se me pa tell me come as I can straight akwase was wuro manye Methodist nye Basel nye Church of Christ nye Pentecost nye CS nye just asole bia nye but ono ko asole de e perfect so free nyame onu finya no we nyame oh there be on say bibini on say akwase wo mfiri nyame o nana eti me pa tell nya akwase we ho asem na meka on say me na me yesu ene ban eno na wo kan wo qualify ni nyina e be gina de ba ko e be yi because be yi na ye no obi na ni bro obi bia no e be yifo because oni wo panyi he de bia me kan say ye betim dia sori ni dini ato se asori no but nyem emu ni panyi na hanso na enye oh yes Papa, of course se nipa 40 shia wa ha anya hwe benya ba ko wurade nyankopon ehonhom no mu pa it's true e me kan so just yes enti ye on sem bi wo ho na wo kafa nipa dom mu a e very very carefulness o ye papa meni mbere obi di rade me na meni so me ye okay oh my brother bom wurade nyankopon e bia ma me Holy Ghost on konkron na aye bia wo pega me papa boni me nim bia me free but e bia na edu se bis manya beto bia ni ko bia se me din du bia me din adu me na mani pa uze ni pasomesi na ere e ba eno kwa de wurade ame no anya kotoa sanity wurade ehne me na me kan so te ase but o papa hwe ya se ofra ho sofo me fra me ho sofo na ofri wa asole mu ama ho so a na obebo ma asole di ma asole nye we asole nye papa obodi straight you we asole nye papa we asole nye papa watuma menim asole a Ghana ha me we akose wanya mo obedi ne de de nya ntenye me woni amesha me fani vi o mo ni video bre makatikati bebre guo aminim asole asma me ka bia ni wa eye se obi bo de me kan so ta se mate wase ho no me ba o nana tie me me mpese be center asem no oni pa ba akofo so because enya ba akofo asem kwase adai Bible se de enya hu ne ani wanse me ka asem bi kwase adai abrantie bi a sofo pani bi o kumase a aboa no wadidi ne bottom eya me ya I was so sad nana sameti wei na bi amabai wa kwara apen wato amamadi me yire nsu ni dwe me ankasa me ni dwetre no mati mabɔ me yire dwetre wasa to botum amma me yire nsu dwetre se me nya bibi ni na me yire nsu nya bibi enya dai enta aware na chi nana nka bɔne no ayi me
enye bone na me free ho no mo anama sa akotena baabi social media so say nana showboy hye me boss obeto ka ama me wa anto ama me wo ye me say wagu papa eni ma se poto afa na so oto afa na obebu nkotodwe da me pa ache nana officer sa suban wo ye de tra o man mu a on se first no me ya 1976 ti asem ye nana me ba yesi so no so be so obi awu na akokora na asa abrewa accident nsi but na ka move ya team na ni pewu obi nyiri a yare aketuwa bi team na de nkrofo okọ enne nkokorafo na mere wa 40 wo emerante na mabawa na ewu wogiri sesa 19 twetwa no yempia na hwefom yense no yenwu na nimas eno na de sa na eme ba na because what the car punch sa say we say ya no kasa ade ba kom ne say papa woni onipa bia katrama inhira ne no me na woso na ye enipa da sani no yesu ne ye ni ye bia ye dan de dino sesia na ebuo kitikiti nye den enim dokore enutiama enitem bia nam bia na enome ena ne ye nam enome ne ye nam okay ene ye be hyen wa ade akia ne ye sum be kakraka entiama yi bibia be ye bia emfa kwam enti Holy Ghost nkonkran nkasa ne nsa eni ye so bia se kan na ne nsa ofri ye so yes ene ye di Kristosom achechire yo ene ye di Kristosom akata yani de wodi bone pa do wu ofra so de mo ba no kuta Bible obo hunu ogina bi ye de sepota bati se nkrofo ni na edi bone ko papa nim se ka se edi asofo sem na tia o he edi no me bia me bo wa no you shock abo se begu edi de na edi me go bia so me nya evidence so dia chiro because me fun so egu ya no mo no me ebrebe o fun yeso ai nya no makoto a no ma metima nya chiro no ipa o so be di Ghana chi me se o ma ko sofo no o ma na ba yeso yo do ko sofo obi ni mo o ko bofo Ebenezer mopa asofo da ko se o mu nyina o ma ko ya asa ba yeso yo obi apanya adwuma ni nyina na ebetima yo obi beba obi ho aka obeye bat emfa anye yie ebi obetima akine besimi honom a ho ne sese ne yene yede yie enti ne wia senso ya se do opamu nyina ya oso ntimi nkase wabere dabi ene ka bo akede nkwa ketonto okwa ya aseda enu nti ono nso pe na ade yie no ono nso de nam enti bebo ma na besimi na ma oso ni ehu de omde etuzet papa make a sort ase baba se ka si di aso sem na tia ensem beba ko se Ghana de obi ehu de wo mu do be change topic ni enko well nana medase we aya futo a word to a wise no obi age so say is in the north abusuafo ensam aye kan wan kasa auto ofie mu wa wo hunu bi obi timba ka obi ho asem ya set sa hey twaw especially asofo kra de omo ya tere na ya yerem so obi ate sofo ho asem hwea onu asa nipa wan kasa wo ka bi wa wonim se wa akora de oto apaso a wan kasa kora odi wo di se onya correct enso kote obi di a no ano denden emmoa ye mum ye nya asa ne ma no nana yanko different topic so yeah ye won krofo bi wo a enkomo bre nso na so be ho antim nana wakoye sonsum nipa yi ahobambo eye anase akwankyere eye eye so obi ba ya akwankyere e de akọ no ho ban anase nye oh okay eye ade a eye good papa nyini ade a se woni pa bi a wo asase so o hye no nso na o fato wa brabom kase se obenya bambo ya papa nyini bambo ya ade bi a meme ya metie de bia me cast ma me de meme sep na ka me kam obi esu nipa bia ne se nyankopɔ se bɔne sarati bambo ya di papa esombo se bambo to abramo so se bia ma bɔ me ho ban ya pa esombo pa because person bambo a woni nipa e frɛ ne bayifo eni twaka bayifo ntime hawo papa ni ebia ne ba bia kɔbɔ ho ban no e ho nye hye okay amfa na amfa anye ya anye ne mo se wurade nyankopɔn dim na me de ka se no kwase na me ka se yampa papa nyi ade bi friend se bambo e yema wo nipa da sani bia e se se onya bambo na se me wo nipa breba
obi na adwuma oje bambɔ ma adwuma no keke na mo nye ni mpedwambo ɔbɔ adwuma no ban ya sɛ bia adeɛ bi honhombɔne bia ebowura adwuma no mu a ntimi sɛ adwuma no nti ɔde bambɔ ma adwuma no obi ne bambɔ tum sika kro de kɔdu dwa so keke okay sɛ bia sika no obi ntimi fa sika bɔne bi mɛtɔ adeɛ bɛfrɛ no sika ntimi nyɛ dɛ ɛnhye ɛno wɔ hɔ obi di bambɔ etu na wo so sɛ bɛyɛ a yɛti obo yɛtimi na deɛ awo betuma opa de sɛ sika kan obi yɛ sika kan afɔ obi doctor se bia yɛtwa awo say aha entini pipe so bambɔ abrabɔ ma papa ɛya na ɛdin ɛsɛ nipa bi okuta honhombɔne ɛna sunsunfi a ɛmfire awurade nyakopɔn sɛ mɛbɔ ho ba na mɛboa wo sɛ etum betuma firi baabi abɛbɔ wura wo nipa duam sɛ bɛsɛw papa there's no way ɛnyɛ adwuma debi just nyɛ okay na no yɛka sɛ bambɔ no a mate aseɛ bambɔ no yɛwɔ akwankyerɛ bi wɔ bambɔ no ho anaa sɛ akwankyerɛ bi ani bambɔ ho akwankyerɛ bebree wɔ ho na ɛso biara ne deɛ meme ntimi nkɔ obedie but meme die mu no mekuta tumi nyɛ bambɔ sɛ mekɔfa police abɛdi wakyi ɛna mekɔfa matwa bɛdi wakyi dɛm na bi ɔsɔfoɔ bɛbɔ obi ho ba meme kuta spray gye sticker tumi bi ba fa kyerɛ ne so bɛkɔ ɔno deɛ ba ɔno ara nso wi ano akɔfa macho ma afɔ sɛ ɛmɔ no ho ba ɛna meka sɛ meme die mu na meka kɔ meyɛ mempɛ sɛ meka obi deɛ anse meka obi deɛ no ni mehu baabi a nipa no ogyina mɔ maka mawura wo bi okay why adeba kom no sɛ ɔpanyini bɛyɛ bamba akɔyɛ spirit system yɛbɛyɛ sunsumadeɛ mo spirit bi te sɛ adona wɔyɛ white engine adona ya yalesafoɔ yini wow wɔyɛ white engine wɔyɛ engine pure asɔfo pipiri kɔ yi so paa wɔyɛ white engine wɔn mpɛ bɔne wɔn mpɛ mogya wɔn mpɛ yɛ kankan yɛ ne dɛm kora soro ne kamakama kuma spirit ne bi yɛ white ɔno bambɔ ɛna mi wɔ ada spirit ewi mo tumfoɔ nso wetin wɔn debi kora obetuma bɔ ɔho ban kɛkɛ ɔsoma bɔ ban but obedi ka start ehu no ɔno yɛ ano aka no ma mmiɛnsa akyerɛ wo because wine so obi wu ofie a ne sɛ nipa korɔ no wɔ nipa korɔ no yɛ obi a obɛso nipa korɔ ho daeɛ so waba ahoma ma obi abɔ okay nipa no bɛwu obehu nipa no bɔ no wawu ampa nso bɛsi life ama wahu tu obɛka nsɛ sɛ adwuma bi a woyɛ adwuma ne nkɔso ma wa fi na wabɛgye bambɔ no adwuma no bɛ start akɔso so de bi ɛtɔ adeɛ 1 million ka ho sɛ fi ne ko bi bɛtɔ adeɛ no 2 million na 3 million yes okay no waka sa asɛm na kyerɛw no wasa aka kyerɛw ɛsɛ ka hunu sɛ kunu na wo pɛ na awadeɛ na wo pa ɛna ɛba na wo pa yɛ wadwe sɛ efi na de kɔ no yɛ fa hyɛ wo tirim sɛ awadeɛ na wo pa wobɛnya awadeɛ no waka sa asɛm na kyerɛw ɔno bambɔ no adwuma ti yɛ ɔno ma process yɛ de wobɛfam a yɛ bɛyɛ sɛ no yɛnya yɛ sɛ no ma ne nyinaa ma ɔyɛ ɔpanyini ɛnyɛ easy saa deɛ ɔkuta no ɔbɛgya mu wow ɔkɔ bi mpam no yɛyɛ hɔ yɛ mmɔ bɛyi nana mebre ne nti ya ɛnkyɛ mebie phone line no obi nso betumi aka sɛ mekɔbɔ me ho ban yɛsɛ memfa odwan mmra memfa nantwie mmra memfa apɔnkye mmra so obi kotwa mogya sɛ bambɔ a yɛbɔ ama no no wɔntwa mogya ɛno ɛyɛ anaasɛ nyɛ ɔpanyini ɛyɛ yɛ ɔbankye yɛ ɔbɛnken ebia ɔde ɛde yɛ sanity inya bankye ne so bɛwu fɔ yi sɛ bɛnken kan na abɔ ɔde ɛka ho ansanity ama fofo na complete odwan atwa ɛnyɛ bɔne wotwa no ɔde bɛyɛ mɛntwa no ɔbɔne nkyɛ bɔku nipa mo metwa ma me nipa bia sɛ bambɔ bi sunsun bɛ mu ho ba no dem de mo mo didie ne no sunsun nyi me nsɛm dwan ne di mo mo nso hu sɛ ampa me ba ebia mo nso nyɛ me ho adwuma ma me mo nti sɛ bambɔ no ba na sɛ okotwa bibisi a bɛ nkyerɛ musuo nkyerɛ na sɛ ne odwan atwa ma musuo deɛ na ka awurade nyankopɔn pɛ so mmerɛ yɛsi yesu bae no ɔma adam sɛ ɔma wɔde sɛ obi atwa odwan ɔka kyerɛ sɛ ɔnku ne ba na ɔmfa nyɛ saa ma mmerɛ ɔbɛku ne ba no ɔka kyerɛ sɛ ɔnsɛ nyae na ɔma no kum odwan abraham ya ɛmɛ ka sɛ ɔte ase nti sɛ musuo deɛ na ka awurade nyankopɔn di kan yi sɛ musuo akwan na man nka abusuafo medam ase bebree na na show boy nso yɛ dan ase yɛsua deɛ na yɛbɛkɔ so nso asua deɛ memfa akwanya wɔ so na mentɔ adeɛ mmra hyew na yɛnto aso na mebie phone line no enti mepakyɛw mese sɛ ɔba bɛfrɛ nnɛ yɛ low afidie no kakra ɛma me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte me nka yie
me pacho me do adro GB1 Industries GB1 ya busuaku a omo dwumade omo dia ne se omo bon edan so na enchanse ne kala bia wo pe bia omo betime de aboso e de amawo me pacho wasi dan na wo po bia ma na aboso amawa emfa nkoma nkwanche carpenter ni bia efise obi opa de efo bia obo kapre no enti me pacho bomodian fo ni kirem e wo GB1 Industries omo wo krobi e friend akom na akom no so e wo ye ne ya kire ya offense kwa so honmo na GB1 Industries ewo na udu akomo a baby a custom barrier no ewo no honmo na GB1 Industries omo wo me pacho ma me fa number ne ma wo se be ya betimi from na no ma yetwe nkomo ama bibia ye kama e de ama wo number ne 0540 123212 0540 123212 aha ena ba kon so ye 0243 577293 0243 577293 where GB1 Industries so my number ya omode edi dwuma 24/7 ofra on befa wo me pacho medru ma me adusa ne kru adusa heba me pacho me salutumo obade ensha adusa ma me adusa ne kru adusa omo ye obade ensa no enipa na omo ye nkrofo bia omo de omo dwuma de omo de betena asase so nyina so mbete haba ma to omo de haban ne no bra na eka bom na adusa enuro no yare a etimisa me bom ye no me ensape woye oba wonte de meka eda Ghana ha se de adura agentintimman agentre ha eye adura sebe be ma no oba enhia de ho aduro eno de eye expert obi pre coronavirus aduro no yeso ye pre sex ho de enti adusa se e fa honko ade a ene jai ukoko pedro bia emoa adusa so ye oba na wonte da bomodia penedrabi adusa heba omo capsules wo eno mo mixture nso de ewo na adusa se wo obi a ekuro ewo honamu a wonam na waposo honamu ye oya won kasem tutu eye kuro adusa se no modro ne bi wo ye be ma na ya gbadabrejo ukọ so a na ma adwojo emoa adusa se edro woi bomoden na enuro no eye enwuma bebre mintime nka ne nyina me pa cho ma me fa na mba ne ma wo omo so ame macro Gold filling station inside the honoma na bisa na so ye ewo na woma sanso ashita the whole Ghana me patron number ni 0500 110 115 0500 110 115 and na 0557 009 824 0557 009 824 and na 0557 009 825 when edisa heba omo number omo de edi dwuma bomode ana frɛ na wono omo eni nsawoso na bɛboa me patcho me do new Bafan Herbal mixture new Bafan Herbal capsules oru Bafan me patcho me chia wo Bafan ye sunsum nipa ote haban Bafan enam kwa wo na sa haban krampo kasa wote dua bi twi egigr Bafan wonimade a dua no eka enti Bafan say ni nuro de eye adwuma bebre so ye oba na anasa wo ye nipa na ekuro ewo yem ya obro ne be friend ulcer hepatitis B malaria anasa yare ahodo nyina me pacho bomodin afo ne chirem ewo Bafan asoye wo ma shita the whole Ghana me pacho ne de ne se santa bia be ko bia bia ton abibidro bia wo de ne se me pe Bafan dro no asasa yare we bi keriwa eno ano no storekeeper no anso hwe edan no wan wa yama fi se Bafan na damufu a ba ko pe me pacho je Bafan number ne frɛ no na no mo twetwe nkomo 0453 511 501 0453 511 501 and 0208 233 058 0208 233 058 we eye owura Bafan the number na me de atodwa no me do mejo 1 aso ye mejo ye sunsum ni pa se de bia meka no abusia uye nipa eniema akutia wo ahobamba na na show boy ka ho asem yi entrasi o mabibi nto ye nyansafo wa adwenem enye nyansafo wo obi ano obi senye na nso sesai bo ho ban no hu nkwase enwo ame anya nkwase yie ya anya nkwase ansa ebasa emoawo da bia mekasa Ghana fo bedru at asamado odu ho wi ode sabehye na no akase yie sense na tie me hu ya nka me ye bibi enti na wo tie ase ye bibi na wo wi ase wa ba ni bo modefo ni kire major aso ye wo pesunsum de abo ho ban wo pesunsum de aye bibi wo pesika wo pe ede na wo hwe
sɛ honam yare sunsum yare bɔmmɔdenfoɔ ne kyerɛ mu wɔ mɛdwo asoɛyɛ mepakyɛw mɛdwo asɛ bie school bi a ɛyɛ WhatsApp school ɛnyɛ Ghana ha nko na ɛwɔ mepakyɛw owiase nyinaa enti ebi a na apɛ sɛ ɔba bi sua sunsumsɛm anaa wankasa apɛ sɛ ɔsua sunsumsɛm na ɔhunu sunsum akwae sɛdeɛ ɔbɛsi ne sunsum anante sɛdeɛ ɔbɛsi ne sunsum akasa wano kasa mpo ɛkwan sunsum bɛfa sɛ ɔbɛgye wano atom na ɔde ayɛ adwuma mepakyɛw yɛsua deɛ no ɛwɔ WhatsApp so a yɛahyɛ adesua se mepakyɛw gye mɛdwo number na wo ne mɛdwo ani nkɔmmɔ na biribiara mu no ɛbɛda mu fan ɛde ama wo 0453 011926 0453 011926 and 0272854387 mepacho wene mejo wan number se ode edi dwuma medwado Kumawu TV heya the spiritual house so na wotie Kumawu de wo airtime bebre ya obi biara opeso wo asem opeso oka bia de ehye obu bia abraha ne bra beka se me bo ne don komi ebo ne da fom aha de me se TV station bia ne hono mo a wokwa ye bejeja wo obi wokwa reception kura ye be mu awura na eden but anso de ye uba ye twe do aba besi studio ne ye do aba besi akonwa so na anso aba be kire de onim abusua edem fan me pa cho number se de dwuma ni be na person ne ye di dwuma program bi a wa bi a person oba so a ye be fa wo me pa cho 0453 011926 anasa 0272854387 anasa 0200 603 when numbers are Kumawu ye de edi dwuma ento fra ye be fa wo ne no adi nkomo oba de nso oba de anya okese Nana show boy wada Roma me bebie phone line no e de atom na me wo emoja eso ye wo sunsun bi ho a oni moja ene wo sunsun bi a odi moja ne mienu nyina eye papa ana enya papa ebia ye papa mami ebia ye papa adona no oni moja okay adona no oni moja so ene djuma papa to no so wo kwa ofa so a wo ene djuma fa okay ya ene de won so di moja no so wo kwa no so fa so ene djuma fa enti ebia ye sometimes ya na ebinu ka se yese ye honmone ana honfi hon bi obedi moja bi ya wanhwe ya daache wo de otiri kwhye na se ya oberoma obekun obese wo fie ni ade papa ni honhom bia ye bone na honhom bia so ye papa na so pese o chem se honhom bia ye papa honhom bia ye bone na se enipa bia ni wa wo pema nso nanso wo ne ye ne usu abe ne manipa ne be force pema nso ba force wow de make an so to say enti usu ne sei na wo ne ye ne sei okay na sunsun na ne na mubu ne sei na o som ne sei mo dem jon tinam se hwe no kasa eyi asem nyina that's all because papa sunsun bia atise wo nipa papa o ye sofo but you adibo e de yewa but said de obekasa aboso ya pa ya eni pesu bebe mu mu akasa enokre sire ni pesu bebe mu no sa na sunsun so adibo na de na onu sunsun ne ebe but sunsun bowa and to say a different for nipa abo the make an sort of sanity ni eze sunsun fitin ya na o de ntesa obitimi ka se duro tro eduro entro ya eduro ni de say to say pala ene yimu ne friend eduro ya no na me eduro ma me but yes spirit sunsun yem ade ma wa e spirit sunsun e spirit okay etimi sem the spirit ya ade ma wa entro wow yeah because try entro ne say opanyine dan ye wo mu esun batemu nsun sa but ye boss kan fitita de ma ne ma wo do dem ya wo dem ya kan bi se kan no na no nya ne sere na tie bi dabi e make ano no bekum yeah we say ne ma yeso side o saase nti wadi bi ti say e kwan fa so a ye bompa ya unya do pekura de bia za bompa se adekro na apɛ no wonya san koso ma no sanete okay e bia oba me ho abaye ade ma ya ade ne dia ma awurade nyankopɔn tumi ne wonkonkonti ade na ya ma okay obeda ase okɔ ba bia sem bia no but omo kwa wo don't remember kwa frame na bia me tia wo ma je so ana me o mini personal basis na ya bompa esa ma me bibia kama waka ma sa bompa ya ade ama it is said the massa se sekana no ne ko o ma ba busum bienu busum yensa wan ye bi ko betuma to bia sina ba ko bi kura de abrame bamba to digu apaye efa emame ne me gu apaye asama
adno me ma na me sa ese ano more yes because papa every day bia we are say change every day be frusi etina na bia ya ama wo enna okay enna oda wade so about dim ga se me bia adwuma afa nipa gum etimi nko adwuma na me first second fa bia etimi fa manager etimi tena de bia me hye me de nobody ensisa e de bokoko search adwuma mu wo ahwe se de no ma sie de eko okay sanity so because and then I am but here you will time for Kuta than what my Jones I am and Jones of Adala for so no sabi why I should for once I say woman into on one start your prepare sounds you might be woman to nip a quite a ye man it's all said to an more now Sako Hunipano they make us all test here send a cry and then sent on the 23 parts 10 cities yeah then pass at a bomb permanent se soon be sa air 8 years at now we am enwa na spirit na sabe cover na no kwa na here okay so me tro abusia for me pacho me bia me phone line sese a wo so betumi afre na enkomo ya twetwenye ehwo nkomo anasa ho asem na oba me pese obeka wo kan asem fofora no ade no atwam ene de ene ye die me pacho number na 0200 603 0200 me pacho oba so a ya no obetwetwe nkomo na mo hya no so se wo ba obadwum afidie no de amaye empo se opa twe ho kura mpo fra afidie no ho se beya o kasa beti ne yie na yankonya problem me pacho me da ase na na to so enti ewiase bro papa adibia beye bia awurade yakobon hwe sunsumu asase so hwe you obu okreti mbo ne duadua ne nyane da ehwe no wa ebode wow ya ko yori pebu onu ma no hu ni fi ifia no ni so onye obi ona ma odwene se me obi bone ene wo onye kromfo hello just one day hello open kase wo dey ne ba bia kase free hello good evening me pacha wo dey ne ba bia kase free hello open wo dey ne ba bia kase free oh dana to enti in sunsum ne hwe wo no ma me yenu yense bi otimi se nipa onye basa hello good evening open wo dey ne ba bia kase free good evening Nana because I see Ashton Kumasi Nana me pacho yankasa Nana me wada Roma me problem pa speaker marriage no say me juma mi nyina intimi me ye juma kana discrimination okay me pacho Nana the obe ne say obe pick Nana show boy the number ye pon a no abomode atena pomam ono obe kasa me dasi me pacho mati okay also pass on me phone hello good evening opening odi ne ba bia kasa free yeah Major Abdul Salam here hey boys SP Abdul Major Etia so for mama nyumere na tie form ho nyina amen Major Asu we so so tena no ama ho ba na ekun ekun kwasekum and you go kan Deuteronomy 28:30 Bible say bo ho ban and yes I do tunia pa oyere na ajowaja pade that's right Bible na ka ho oh men na da kura ati ko ni te omon kan Deuteronomy 30 28:30 e wo hono Deuteronomy 28 verse 30 yes so for na ga men na da kura so yemre ya dim ko kan Genesis 15:6 ya onyango kon de Abraham enyan emponche enyankuku so okumo mu ja de tonti majo tumi bia odi mo ja no ehye anos na na ya bana ya mpe breni nti so mo kati mo ja no obi di na de nyango kon ko di Yesu mo ja le pata wi ase majo ati for mo ya ni ntiwa ne na bi ya se duru o ya mo na da ita bi bera so we Abdul nyame ensa pa ya da se o se onyankopon kra de Yesu Kristo moja pata tumi bi esi moja bia anu odin an se be kan moja ne guo mo don kan se 0200603602 oba so ameso me fa na ye no atwetwe nkomo ama bibia so aye kama oba de nsa nana paso de me chiro enti hello minu aba wodi ne ba bia kasa free good evening me paso hello me pacho me tio mas mo me kan na me sa na masogo a police ko ni na no hey ai ana we police ni ana we police ni ana na masogo
Aso me kan nyina ne sa police ko nyina kunu no. Atia betia o. Nana da se. Amen. Eda se pa. Hey, ene na post kosro. Hello. Aha, wo de me nwara ya nkam de me ho bon. Bere mpa. Na me nya post ni bi ya ekudo ko a me nya asam wodi bi ama me. Obaso be fa o. Oh. The Jamaican tea say moja sem ne de. Papa sunsun bia odi moja bia no o different. Okay. Ba me search ne de. Ye wo yen kanipa moja mu. Empo me kura me tuoi. Me nko bi yire ho. Nyinse yi go me nya bi. E na me kanipa moja ngo but say aboa na ntwie wo dwan no manoma sem ne de. Me so me osuma bi wo ho no mokura mpa aponkyerɛ ni ankasa kura ye kongo no so. Apotro. Adai. Yeah, ono to de pa. Adwuma mu o hye pa se bia manso sem. Na mo per kunya bi mu na me pese me mo bitumi pa no. Aponkyerɛ na suma ne di. Na okra tuntum na abo akyekye okra to aponchi tuntum pa. Hello. Obale kase wo dini baby akasa free. I'm by job akasa free ladies. Okay, wo dini no. Hello. Me pa cho kasa na metie o. Me pa cho. Oh. I'm going to do okay. Yeah, that's it. Nyamisha papa. Yeah, that's it. Hello. Good evening, Papa. We did baby akasa free. Hello. Eja we did baby akasa free. Oh, antemenka. Mefa call ba kope na ya wrap up. Nana said na woto aso yi. Tumi odi aponcheni achechede akoko aponche tuntum and okra tuntum. Hello. Good evening, baby akasa free. Ya bobini atimoda. Hey, yaw. Deputy secretary no another West SP. Ada ya yankoi. Ona yo mi chairman ni mu na jima mo ye. Amen. Now the topic na yi monitor wo fine pa na the person be say na na so for question say ofo omo so no omo tukọ obi mu amanso no omo toko e fa omo je pade omo goat ni omo no ma nkuku omo no omo so omo de na ebe ya na say eye enibre no question yo nana be you ano nana di ka touch we dey na na eto wa so o phone etimi e bofo obi mam e kokunkum mo fo mo japade no eno be ya na say se baye so president mo de baye ni bre se kwasi broni etimi ba abibi mam e baye na woni ade a eye me ya e se bibi fo on se o ka bibi fo asemo a ya the religion no achechire ho a e de yedem ya Kasa Madagascar enya coronavirus edro. World Health Organization say ye nyintum. Omo sa from Madagascar president say won fa ewudro emu edro na omanyanom say da be Africa for no nom a won be wuwo ye ma no $20 million. We nya ye de che president no wonye sa adwuma na mo ana president ne so wontime nya sa adwuma we enti ye ka baye ka se enya baye na on say da bia me ka se me ya sofo ya sanka heaven bi wo baabi ampa ka kwasi broni mmeka nkyere bibini se bese ko heaven da omo motu kwan awe onsa na na opese wadwemu bia omo tu kwan sese ya no ya omo amonane no ya kan sem se omo ti ase ya omo hunu mapa ba se on tu kwan da obayi wadwe se bible no heaven enti da bia metu nipa for se ja heaven ne bonsam jemasem na yiro ho se wo pe adwene bi anaso o pe brapa bi ayedai abo wo kan se mo ya obi so ye evil person pese aso free kristo so mo enye sa enti na yanto asemo iso na
Ye time na so. Time na so. Bia no be software my number is 0244 91 60 21 0244 91 60 21. Okay. Papa so na me ka no. Enti se no ma ya papa yi kan nyina ye beyisem. So enchire beyi. Okay. Because enye beyi a edi be ntira. Wo de obi so one de. Wo se me kokono. Na wa de ade no mpo a. Je na kwai. So wo je asa ku. Eti omoni Yesu ene no ma bia enipa ye no. Papa se wo dwene ho akodipo a. Enti ase enim. Se bia enim. Okay. So ena aka se obe follow the nipa ye a. Se wan hwe awurade nyakopɔ kɔ anyi si nyame wo. Esu nyame wo pa. Na for so anasa for kira kwan etobia. Me kira kwan. Se de be obi ba wonyira. Ofo ase kokoben ye. Ofo ase kokoben. Anua kwanta. Anua kwanta. Okay. Santasi road. Okay. Eho na me wo. And then the number current in Intembia and to be short for me 0244 91 60 21 and I will know from 0248 87 55 29. Yeah, I don't share my number. Me pacho osofo komfo showboy ene no edi enkomo yi. Utie interview ya. Da bia me ka cho say ka so obi anyina enye nipa nanim ana ne tire ho dwene. Adwena da nipa ne tire na me ehunu the maturity. Oba de nsha oba de enye okese. Me na me di dwumade ho chia me. Me di Major Prophet Charles Opoku da kon. Ewi ase nyina from Major 1. Ba wo besunsumu de a me ye penny, me ye old man. Enti afem the great oracle 1. Obi ade ho adanse. Abusua ma sign out. Oba de ya adom na ye nwu a ye beto aso. Efiri chineko medase. Bye. Kumawood TV Amansane yena yedimu. Kumawood TV aba Amansane yena yedimu. Kumawood TV aba Amansane yena yedimu. Sini papa be na upe bi ahwe Amansane winyano baby ya Kumawood TV Amansane yena yedimu.